de waseda emma onipa nsuo ana dua bi ana ade bi onipa ede ne nsaye nemom awurade nkuto na sesa wode aseda ne ayeye emma ne den me pesa wo bia wano na wo hyase ne me ka bibi kire awurade ena no pay. Just lift up your voice and begin to bless the name of the living God. Arados kelevele kapala valada regada vala sota ikomala dia to levele de rados kepelevele kapala valadia sonta wodia bia wano na ka bibi kire nyame and chance and yum meransana wakabi da bia me kaza azemwe say o chance and yum bansana wasore awurade and ye obetwen ache. Just lift up your voice and begin to bless the name of the living God. O da bia wano na ka bibi kire nyankopon fa aseda surunku ne ayeye kamfo awurade ne din esan say waye niema bebre na wayam brabom yentimi fa aseda emma ensuo anadua bi no onunkuto ne yade ayeye ne enkamfo ebema ne din wudi picture ready sa baby awobia arolo bolo solo bolo golo bolo bolo sonta ada bala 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 dama ya to say ss umaya dawasi ya dawasi ya dawasi dawasi dawa sida wasida ss umaya dawasi ya dawasyo ya dawasi dawasi dawa sida wasida minyamie ss umaya dawasi ya dawasyo ya dawasi dawasi dawa sida wasida yenyamie ss umaya dawasi ya dawasyo ya dawasi dawasi dawa sida wasida yanchuse ankame meniwo ya ayirama na suwana miaji kwa Yesu musori anunti enyamie amame meniwo amayena Yesu yesebinti sese yadana sidana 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 sida ankame meniwo ya ayirama na suwana miaji kwa Yesu usori anunti peja usana yetu se amame meniwo amayena Yesu su yesebi tisese yedana sidana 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 sida yantu se ss umaya dawasi ya dawasyo ya dawasi dawasi dawa sida wasida yenyamie ss umaya dawasi ya dawasyo ya dawasi dawasi dawa sida wasi iradi wa mare wa parimi wama wosu aparimi so wama jeje aparimi toso eradi wama rewa aparimi wama wosu aparimi so wama jeje aparimi toso etisapim titigu na me da sume konkonwa bele do sa apim etitito na me da sume ti asidia onyame wadia wa ya mamio radie doso onyame wo fata aye eti ankwaji awodi adomi erade dosu onyame wo fata aye eti ahuto awodi amami erade dosu
onyame wo fata aye enti ankwaji abudi amamio dosu onyame wo fata enti sapim titigu na meda so meti asidia se empim etituto osafo na meda so meti asidia onyame wadia waya mamio doso onyame wo fata aye enti ankwaji awodi amaye na rade doso onyame wo fata aye enti accountant funkuwa anka menima guase accountant funkuwa anka meda owo pasona so onyame wa mayango baba wa mayani mangazi medofu kasi yeswe accountant funkuwa akameni maguasi accountant funkuwa akamida wa paso onyame wa mayango wa mayani mangazi medofu kasi yeswe echi adofu kasi yadia yamahwa mo yadofu kasi yeswe iwaya ampara wa mayango wa mayani mangwazi medofu kasi yeswe accountant funkuwa alalabalaba ankaya do paso accountant funkuwa ankaya da oyari paso naso onyame wa mayango wa mayani medofu kasi yeswe enti adofu kasi yadia yamawamo yadofu kasi yeswe iwaya ampara wa mayango wa mayani mangwasi amye yadofu kasi yeswe enti yadofu kasi yamawamo alabalada yadofu kasi yeswe iwaya nyamye wa mayango wa mayani mangwazi yadofu kasi yeswe onyame wa mayango wa mayani mangwazi yadofu kasi yeswe enti oku yansu yemu yadi ashia senso ya besori serade wa mayehu amasemoa asido serade wa mayehu amasemoa asida nyonkoa enti oku yansu yemu yadi ashia senso ya besori serade wa mayehu amasemoa asido serade wa mayehu amasemoa asida nyonkoa eti yadi ensadu nyina be yaradia yo yadi anu fafa nyina bada na suwate serade wa mayehu amasemoa asido serade wa mayehu amasemoa asida nyonkoa eti yadi ensadu nyina be yaradia yo yadi anu fafa nyina bada na sia sa wanu no wa mayenya nkwayo asido eradi wa mayehu amasemoa asida nyonkoa
enti aseda nyum kwa na yabato aye jum kwa na yabato se rade wa ma ye hu amasamwa asido se rade wa ma ye hu amasamwa aseda nyum kwa. Let me sing my last song. Kasama enyeye enyumo yoho kasama enyeye ready Jesus majinkwa lelelele kasa hwe sa ukonso hwema enyumo yesa otu no say kasama enyeye ready kaso Jesus majinkwa Minister Ben praise Nyankopon worship and anopay Nyankopon worship and anopay emfa emame sanso ana prophet Omega Nyankopon worship say da konso ma se betrechira obetia yen senchire ne pa Nyankopon worship and anopay abusia bo won yaso be join live on Facebook SOMPA 93.1 live on Facebook and anopay minim se ba bia wo bia no ayade se wayen shapa nyame na information center mobie atuma muti adwumade no ene anopay me guest na ba bedru me guest no aba bedru ene anopay yes sister Abby wababa bedru ene anopay Prince Nyankopon sha wa miami keyboard no so mani ajepa Nyankopon ensha pa sister Abby abepie mo fibia mi anum say ye ba bedi nkomo ene enkwa album launch baso a enya asem ketwa enti Kevin the beto so ewo MC ho e de amame enkwa album launch sister Abby one me guest ene anopay ye ba bedi nkomo kakra bi na afei Apostle Dr. Eviso say aba betena se na afei ye de radio asem no enso e de Abraham baby bia wo bia live on SOMPA 93.1 brother Sami ni nua ba pa a en nchen kra eno no. Mediani dieno ayo no na wajime Niana min franto mano Niamisiano no Ama min to me frya no ayo no na wajime Alright, Abusia for your sister Abby Eba Bedin come live on SOMPA 93.1. And Anna Jumedi no ye pahon to manase, Jumwa Echagu ye pahon to makra. Enye asem keto akra. Enkwa. Wama misuma sebio. Meko sister Abby in China for ye ninkomo live on SOMPA 93.1. And you mo ya trend e TikTok no so baby obefa bia. And then just say woman say so for penny kasia ba ko the great Zuka. Obedjumedi na say ene awie a enya asem keto akra. Anka same papa ni mpon obedjumedi na say. Now mountains wasi from. Jumedi ni say e we mountains. Ko bo ho mpa ya enya asem keto. Sister be good morning. Good morning. Bibi aboko there. Da obade na say me so me ho odi ye papa. Ene enkwa ye fa ho ntuma. E ho hihye ne te say. Bibia na ujame nyame a na ono aye ni bibia okay so ana no tese ye bibia me rade te ono so to na ma ye ama na ewie ni nyina besi aye na ewie okay se adofo beba na mo do mo ni abehwe de rade aye okase
Yenhwe adwontofo a eba asie brother Same baby sanso so ana legendary ye papa ya sapon enso eba dwumede na se adwontofo ahodo ben na eba bia ewo so bia so edna ni twemo ewo ye ba bia dwumede ne bekoso ene awie ya papa ya sapon beba na se nyum na no na tro nyum na de mama okay ti ya sapon na asuma for mama tiwa nzo omo na nya easy so be share omo programs assist Debbie but enko album launch die omo adi mu ti omo ba SOMPA FM Basame ba brother fire ba kuma se anyum to 4 dia etunya me honyum de betimi aka so omo nyina na eba okay ebe koso o henfa na time na time be ebe koso okronom kwapra okay ewia tu wapo aso no de wonya obi die ewie na waba na ya panyum na hontuma fefe okronom kwapra o se kwapra no ahifie no ye wo mienu ye wo de edikan na wo the next one okay we first one no kwapra ahifie first one okay uduru hono ma I saw that for first video I to be new life for your family church. New life for your family church. Like baby I'll feel baby I'll for car okay it also be so chronom barrier. Okay. To do chronom barrier also for kwapra no I feel how do barrier also ko baby yeah lunch no akola kra do beba do be ko no empempina na gospel artist na bi won mo ye program a ye gi ticket no mo ne ade obetu eska bi de ewre mo ne wo de na ho hye ne tese ye betu eska bi ansa na ewre mo aba behwa adwontofo na perform na a free event okay mo de tene wo ba no wa plan bi kaka aso no to ne kwa nyame adwuma because adwuma no nyina esika no kwasa so bi abo de na adenti Serade de adom ne dom na wanya somfo a adom ne beka den yes because be na tun ma adom a chede enye nom tonko a obi po keyboard like obi bomb na no bitimi bibia but and also bo afọ menja ma sa afọ na keka den but asante my dear de bia me kase so mo di utuma de ya si ni na de watu ti me sro mo so mo botwi empa beka na tie no de de wa den sanya kese enyumi social media say na nkofo agye atumu e social media no so because for TikTok bebia enkwa sa odi ko social media no say na nkofo si agye atumu YouTube ni ade nyina ho se SOMPA FM TikTok on like they means Eradia man ntina me se wo de manyame a ono abaye na dwuma okay simple bebe ya wo de ntimi nya bibia na mum se wo gya ma Eradia wo so Erade nya ma ono aso bedi wanim kan de wawie pepe nti akọ se de wo se ko bie so a ekọ enyansi after lunch ne kra na ebe hu ne tesipa okay enti after enkwa na nyom foforo be na esa sha da kemi edikwa kodi bronya na se enkwa na edikwa kodi bronya no anyom foforo ka ho na ebetu ne nyina lunch na se ne a yesunsun nyom no sunsunyum na ya me live yes because na me hu say na rehearsal say koso gidi pa nya asem ketwa eti numbers ben obi mfre say bi obi badwumede na say numbers ben na nipa no mfre no badwumede no bi da so bi bana say open number bi afra number ne 054 76 47 391 so this is 054 76 47 391 no any numbers no so location no so bio say na be ya 118 no omo betimi ababi enne obi amehwe ya papa ya sapon life ewo eye kronom eye new life royal family church ewo kronom kwapra eye ahimfie na dikan na eho anadwumedie no esoso eba so ene awie no miunu pepepe Ghana man time de okoka no miunu na wan ha bai sisi na nkofo do nti time na ankasa yese tuna oze tuna obi okwa sorry a eni mu to be check akra yes program no is 2 okay na mo me fitu ko bia atema akosi se Erade na baka si nti se wontimi tu bebo na wontimi Andrew wa nka se bia wakesi dey atemu sa ebe na afena e papa ya so no wa akra SOMPA FM 430 okay ya usapon ene ma metiwa ena boda Same mu nyina oni so
and run of Turkey by Nara and cost of the nina no she will be video on TikTok no so na enya seketwa enti numbers ni bio ye 0547647391 0547647391 eno numbers abetimi afrem na wakọ dwumedi na se ene awie no mi no pepepe e New Life Royal Family Church e wo kronom kwapra e ben ahemfie na edikan na wo de oduru ho no mo abehu flyer fefefe wo join your Facebook abehu flyer no very nice pa enye asanketa kra sister bi ye beda wase ene anopai awia no mi no pepepe busuafo amutie nyina monji twi na yenkopie mu ewo kronom kwapra ene awie yi Wanimni wachini obini ho Yabo ebufuo ho efficiency ebufuo ho na meka safa ebufuo ho ebufuo efficient 426 order for your twaso ebufuo anger ebufuo anger yakasa ebufuo ene de ye twaso last week no ye brother minister bank kan training my ye twaso me pacho efficient 426 mobunfu order for o si ye bunfu na munya bone na ema ye nya bone order for enteni o bible kire say ye bunfu ebufu enye bone o nyankopon kra ne bufu nipa bia ewo bufu nemom se ebufu ni ba me nyina bufu no so de enye bone to asoma me na mumma ya enkoto mabufu so na ye ma ya enkoto ya bufu so order for enteni o bible see ebunfu but emayenya bone another one say hwe ne ya ma awia anto ya bufu so kadosha ema awia ento wa bufu so menua wutie mebra wutie me menua ba me sister me mama me papa me boss ya man panyini ye panyimfo amutie yen ene me nkura me nua nketo anom Mr. Bible si yema ya bunfu nemu ema ya bufu ni emfa ye nkobonim ema awia meto ya bufu so enti ewo se nipa dasani obutimi fu nemu obufu a menye bone ebufu ye honhom a ebeni paso a esai niema ebufu din tawantawa beni pem eden tawantawa de eba adofum odofo a wotie mi na wo hwe me
obi wa de kitu bi na abofu bibi kitu bi na abofu yen hwa awade am yen hwa relationship mu obi ebufo nti na wale egu awade a nyankopon ahyehye na wo hyira so but enam ebufo nti osofo ebufo enti obi awade egu adenti efise oba na enya abotre bema no so enya abotre oba ne buofu beba ne so buofu enti asem kitu abi ninti no ebufo ninti obi asem komba bi ebufo wa wadem anase relationship ye ka relationship awade ayonkofa adwuma mu mpo enamfufam odofo ema ebufu entity wono adofo ntem enkanka awadefo enkanka namfo enkanka adwumam ebia wo boss no mpo afomo ba enam de unya free boss no ho mpo so okopa na chawo sadu ye ka kire nyansafo se meti he na me boss afome na ne buofu a na me so me si me buofu entimi nkopa na chawo enam se me boss na fu mi nti do o se me kɔ nanim me kɔ nasnam kɔ na chawo boss me se se me mpo na me ye fom so na me so fa che me efri se me boss ni yi me di frɛ dwuma no ma ehin fa na me konya me nsa no aduane ehin na me konya sika to aduane edi ba ye hu bebre obi fum ye wa adwuma ma wo se me buofu no ogina so no de agya adwuma no otifie ne komode no ebufuo. The next quotation, James chapter 1 verse 20. Odofo entie ni ebufuo. The ebufuo timi ye obi wo hon ma wo chese wa man ho kwan ama na koma aye den. Wa man ho kwan ama na koma aye den. Ebufuo nti ya dumi obi ama owu. Ebufuo nti obi aburu kire abono ebufu nti obi enumonyam abono odofo mentre homa ebufu nti mentre honom ebufu nti wawade ebebo mentre homa ebufu nti wonumonyam bi embo mentre honom ebufu enka wo nhye mentre honom ema ebufu ema ensi wo nhye ho kwan ebufu nti obi enumonyam obi nhira obi yedie abono obi ye di abono ebufu nti odofo ebufu nti osofo kan ma me Yakubu ngoma eti ba kun yimu eduonu osi efri se odofo nti osi efri se onipa ebufu nya onyankopon tene ni mu ade odofo nti ni o efri se onipa ebufu ede enye onyankopon ede etene ni mu ade yebufuo no enyo nyankopon tiri ni mu ade o enyo nyankopon tiri ni mu ade nti se ebufuo nya tiri ni mu ade de a nene o se de o se ye hwe yebufuo yi ubufuo ansembe na woka ubufuo dofo ansembe na woka James ona yenko 19 no kan 19 mame ne hwe ade ho odofo ebufuo mfa yenkɔ tirinim ebufuo mfa yenkɔ tirinim na mom ebufuo de yekɔ bonim ede yekɔ nsohwem ede yekɔ amaniem tro driver eni ni mate wa we ye nipa ho adwuma o so nye nipa ho abotre enipa bia o so nye nipa ho abotre enya bibia na o so ma obufu mate ni betimi akasa che pesinani ba mi panyina na se papa panyini ese ni classmate no eso no na wo no enam so ma mate fo bebre enya asem enya amane ebufuo ye mebri ebufuo a obi bekan a ne de akoso ne so is wrong. Sebia me ba hai na me buofu ofe nam de ba ha obi hyiam no oba ye o nam de gu ni so no osafu kan ma me ose me nuanom adofo ose me nuanom adofo munim wei
manipa nyina nya ntamntie odofo entie ni o si manipa nyina nya ntemede entie yenye nya nkasa na wonye nya ma abufuo odofo entie ni o ebia no obi di nkomo ebia no obi ka asem bi ebia no obi edi enkomo bi anase wutwam no ati nkomo bi te waso ye ne tie ni ye nemo mempre enkasa ebia na asem ne ye asem a ehya bufuo nemo tobo ase enye hona na so ma bufu oso nyang abotre na ensem na eba no o analyze Yenyina ye tie so. o analyze o yesa na ema na eboawo ema bu mfu ntem entobo na ne bu befu a bon se ebufo na banka kakra eno utimi hye wo ho so eno no utimi de hye wo ho so yenko Colossians chapter 3 verse 8 odofoi Bible say ema obu mfu ntem ma obu emfu nya efri se obu fu nya utimi control no utimi control se ebufu no osofo mame bia one ne kuna ware asem kitu e bi si omu ntem a mame ne buofu papa ne buofu we say enye mia we say me ware wo ne mama wani munyam nsu se miso nkama ware wa enka usika enka benya SOMPA FM we krampo de emu kitu awo ebufu nti obetimi ache ne kuresi ho edinatem o hwene ti wo so ti kakraka wonan sesei no odi natem no o se ne kwase agimi sebi oba de ntre o so ti me bia wa no edi be matem efri se ubuofu ebufu ni ntira o kekasa uwi anu asa akopa acho fa che minim de ye me ebufu ti mi mo bi bodua nipa na bodua wo bodua wie efri se ne buofu endam se ebufu eye honhom olofo bufo ye honhom enti se ba oso na wantimi anhye ho so an control ho a bon se obese nema obi ebutimi fu no pipe glass no pipe TV no se dem nema no se fridge na bufu na ebufo de ti kwa fridge ni TV na wase no kofa ne himfa ebufo na se no olofo to bo ase odofo to boase nyanto boase odofo nyanto boase honhom wonim se wakoma hawa odofo bompaye na nyamemo awo bompaye na nyamemo awo obisimi de makoma edin obisimi de mini abotre odofo menkasa odi oni abotre osofo obi anu aka ma okay osi na afei odofo enti na osi na afei modie munyi abufuo kokobone bone pe nyanto boase odofo enti ni osi munyi abufuo kokobone odo osofo obu hodma ne koko ehano odofo enti ni bone Bible si yenyi kokobone enfrim obi se me de me bufu a me di bone me de me bufu aye mpata me de me bufu a chise maye de me pe ansa na me ho atome eye ho bone o Yesu dim tie pienko because esewo niema esewo numonyam esewo shebre ebufuo me de me kukunye o ena waje atum se wo de wo kukunye enti de obe bia no ye nka wasem de wo pe na wo ye wonim se ese wani munyam ebe de obi edi ho adanse kokobone yenyi kokobone enfri ya brabom yenyi ebufu enfri ya brabom odofo awutiem na wo hweme wo ade wo awutiem na wo hweme wonim se okokonye wonim se wakwa edin se boa efri na ekwe bompa na nyame muawo bompa na nyame muawo yenko Ezekiel chapter 36 verse 26
ni enhwe the Bible kafa akoma ho nyankopon ne bo nipa on nim de ani no baabi a ode connect e be fa adwenim on nim baabi a ensa enema ekose adwenim on nim 26 on nim bibia enti se bibi hawa e wo se osofo okọ nyankopon nim na ka se eja ona bo makoma nim nim baabi akoma no ko fafiri ye menim baabi akoma no ko fafiri ye na emom se nya na ade ma me dia na be fa no asase so dia ene esa akoma na ade ne bo no ene Awurade yifiri hono efiri se akoma na ha me efiri se bibia na me buofu asem kito bia na buofu mi buofu so a me di nkwase asem me ye nema ense ne fata enu nti ama adofo atame ama atete me ne adofo ntem enti Awurade bua me na ma me akoma foforo odofo ebufo nti no be a boss ewo adwuma kesiem but enam say woni adwuma wura ne nya ntawantawa kitu ebufo nti o se menya adwuma ne bio ebufo nti odofo nti ni o na wo ya boss ya wo hono nya ne nsa no aduane ya wo hwe ne yere ne ma ya bi krampo eso afoforo so but enam ebufo nti wasi meje adwuma no okofie na odadwo si yi mahame ho ma ya me ho bone waya ho bone waya wo ma bone waya wo yere bone waya manfo mu down so ebone efise bia nka wo hono ma nka benya sika obetim de bia boa afoforo but ebufo nti sa position na bo osofo kan ma e asena mema mo akoma foforo odofo entie ni yo wa wutiem na wo hwe me ebia wa akoma no echen boba ebia wa akoma no echen eyi your friend dey say me hu ade a e de nchen boba dade crystal odofo entie ni yo ebia wa akoma no e de nchen crystal diamond e de nchen diamond e de nchen dade kra de bu dade alloy ebia e de nchen bibia wo wiase nyankopon kra ne shoe ebia wa akoma no e de nchen no Odofienti the Bible ka osofo to asoma me. Ase na mama mo akoma foforo. Odofienti ni o Bible say mama mo akoma foforo. Na me de honhom foforo masem. Na me de honhom foforo. Odofienti ni esna meka. Na meka jo say ebufo ye honhom. Enti se bompe na nyankopon wo yi akoma na no asase sa honhom no. Efise so yi akoma no asesa honhom na back to square one. Oye de ya ewo ho. Honhom na se abeka akoma no na asan edin bio enti oyi akoma na no asay honhom no ama honhom foforo which is the Holy Spirit to aswa me also na meyi obo akoma Bible say obey obo akoma Bible onim de ntia woka so obey obo akoma efi say nyankopon nim say ye mu bebre ni pebu onu ma na akoma no eden kra chen bo enti o so obey afiri ho ama wo na meyi obo akoma no afiri mu honam mu na meyi obo akoma na afiri mu honam mu na mama mo honam akoma na mama mo honam akoma na mama wo honam akoma odofo enti o na wa ma honam akoma na mama mo anante masede so na mama mo anante masede so na mahwe matemudie aye na mahwe matemudie de aye odofo enti o enam ya akoma edin no enam ya hohoma enye papenti ye de ye pe ye akoma no de be kire ne ye ya no emaye nante nyankopon akwan so but where there Bible say best say akoma no or say I will give you a new heart and a new spirit which is the Holy Spirit nyankopon so bebo akoma foforo ato yem enti wa wo hwem na wo tie me ebia wa akoma na moa ebia wa akoma na moa wakuma na mwa odofo wakuma no emwa eye me ya se wonya hu adwuma o ma ho mpaye obo no se ma bom mpaye sa odofo kwaso na bom mpaye ebi kura na nyankopon o so wahwe ye mebre de ebo ho mpa nyankopon se da san so ye hwe ebi wa bom mpaye se Awurade makuma sisa na me Awurade ya hu adwuma but obi be ye mfom so akitu ase hey o ka se ko medaso gina ha odofo entie ni yo yakoma no ebufuo sei niema SOMPA FM ebufuo sei niema ebufuo de nome atu obi abrabo so
ebufuo nti waka kasa ni kwan sɛ woka ebufuo nti wakɔdi maame bi atem ebufuo nti wakɔdi papa bi atem enso abrabɔ nsi uye ense nneɛma nkɔyɛ wɔ abrabɔ ubufu ya akɔdi maame bi atem no maame na dome wo ubufu ya akɔdi papa bi atem papa na dome wo ubufu ya woka no me nsɛm tu obi abrabɔ so nipa na bɔ mpa ya mona dane aba so ebufuo oti awade ase oti relationship wakoma ti se boɔ ɔdɔfo ɛna no pɛ Kristo si me nka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo ho adwuma nti ma ho kwan sɛ wa ma ho kwan abɛyɛ den sɛ ebufuo no bɛfiri wakɔ ɛyɛ na yɛ me ya sɛ yɛnya abotrɛ ɛwɔ awadeɛ mu ɛwɔ relationship mu ɛwɔ adwuma mu ɛwɔ ayɔnkofam ɔdɔfo enipa na ɛfom enti obi fom wanyanto bo ase every sɛ wote no nyɛ perfect mimi ti ono menya pɛpɛɛpɛ o me yɛ bɔne me di bɔne me bufu di atem but masacha madwen ma bon pese rade hu me mabɔ boa me na me ntimi hya me ho so na me bufu a me na me ndi obi atem ɔdɔfo bɔ mpɛ sɛ nyame moa o na bufu a wontimi ndi obi atem ɔdɔfo bufu ahwɛ o kasa ye bufu ahwɛ wana montuo ye ebi a ɔne obi ti hɔ obufu ye nti wo afirifie enye obufu ye nti okɔ ɔdɔfo yɛhwɛ ni ye ebufuo nye ebufuo yɛ honhom ɛma ho kwa ma ebufuo metena wo so na ebufuo betena so a ɛbɛte wo no adɔfo ntem ebufuo ɛyɛ honhom enye ɛtete adɔfo ntem nti ɛma ho kwan ɛma ebufuo metete wo no adɔfo ntem ɛma ebufuo kwan ɛma sɛi usikasɛm ɛma sɛi wo no Onyankopɔn ntem efisɛ sɛ wo ma ho kwan a ebufuo bɛsɛ wo no Onyankopɔn ɛde ntem ebufuo de ebufuo timi yɛ ebufuo sɛi enhyira ebufuo de nnome ɛba yɛ so ebufuo ti sɛ praeɛ de pra yes sande dome ti sɛ praeɛ ɔdɔfo yɛntie ne o mede masɛm ɛbɛ wiɛ ebufuo ɔdɔfo yɛwɔ akoma no ho adwuma obo no ne bufu no wansɛ nneɛma ne ho ntɔ no wohu sɛ yɛ honhom a ɛhaw wɔsɛ wo pata me nyɛ deɛ wo kampo na matie no ɔsɛ nneɛma wia na ne ho atɔ no owia na ɔsɛ esu hwɛ wusu akyerɛ hwan kanko na wobɔ ebufuo ɔdɔfo de ma asɛm no ɛbɛ wiɛ ebufuo wa ohwem na wotie me ebia ubuofu yiri bi ebia ubuofu kunu bi ubuofu adamfo bi ubuofu ye friends odofo bi odofo mo akoma mra fom SOMPA FM mo akoma mra fom obi se obufu a kɔne nkyɛn obi ye nema ense ne mfata ebehye obufu a manipa ne nkyɛn sɛ de a ye ebehye obufu entigai odofo nyame nhyira o ontine ne mu nhyira o onyimfra adum ko adomu na me bompa yi mpa ma se ade nyina ensiw ye na enwie oye na Onyankopɔn onsesa wakoma na omfa akoma foforo ene honhom foforo entumu na bufu honhom bia ye twam e wo Yesu dem ti amen.
before shall say before try ne control try ne control se ne be ya ondi boni se ne be ya onya ade a ense ne mfata mechia prophet nana asamoa prophet nana asamoa nyamisha ohwe utien any members ni nyina prophet Gregory obibia nyamisha obibia prophet Isaac omunyina omohwe no muti manager obibia nyamisha mo ontin ne munchira okay omega also baby kakra bi asoka bibi ene ho ya da se pa ma memfa birthday wishes yi susu entwem Kelvin MCR yenya adwuma no pay na fe birthday wishes no yemfa entwem we happy birthday kese pa enkoma Francisca osei happy birthday kese pa enko ema we midwife wo kwada so nursing training and midwifery okay ho ana wo school nyankopon won sha pa first no tondo kono ba say there midwife nyankopon ayade pa wasaso hema so so ampa enti adwoa nyankopon sha pa no fa dumo enko adumu emfa emame afei menko Deba Court chef awo Deba Court chef nyankopon won sha pa on fa dumu enko adumu ma de bia enye nhura woni Deba Court aye adwuma mfinhia bebrebe ni ena modwuma penti nyankopon de mfinhia ba ko aka wo mfie ho nyame ohiro bi ntumi me ana me kamfo ne nhura no enso so de amawo ene anope chef bia wo bia nyankopon wo nhura pa ye tia Deba Court for so enyina ene anope enti birthday wishes na si nyankopon ya adoma same time next week ye fa dwumadi nya fancy na yentutu nkotutu kwatwene nyankopon ya adoma da se ne ye besa betena se na fei ye the our salvation no enso e de apostle na mane ne opeso fra apostle na ne din koma your first call na offer o se bufu ntine yire ene ne nkasa no apostle number no 0240445602 0240445602 eno apostle number na opeso beso yasene so akonya ho obetimi aba beso yasene se ne be ya dwumade we ebetimi aba aye kwasiada we ni kwasiada bia na afa de akọ TV so se ne be ya mo chichine benche nyina so mo betimi ahweye na bibia so atumi aye kama pa abi ene peke phone se na ema me MCR honom so Kelvin ono ana bibia Facebook no streaming ma bibia kama pa ma me kinke me so betena se de dwumadi identity ya to ne din se our salvation so edebram nyankropon ya adoma e be same time next week bye bye.